Yɛnim La Paz mmɔnten so sɛnea ɛhɔ yɛ hye, ah, traffic edu paapa na nnipa retwam, kwan no nso emu so, enti ayɛ a na edu ɛyi sɛ yɛbɛtwam no a, ɛhu papapa. Enti traffic tumi kye wɔ La Paz paa. Na traffic yi kyeeɛ, traffic yi abue, car baako a wɔdi traffic no mu, ah, cars yi di n'akyi ɛrebɔ abɛn peepee, car yi ntu, car yi ntu na yɛwɔ sɛ polisifoɔ ɛrekɔ saa car no a still na wɔgyina traffic no mu a wɔntumi move no. Yɛkɔɔ car no mu a na kyerɛ sɛ barima kwabrane fɛfɛɛfɛ anuonyamfoɔ bi paa ɛda Benz mu a ne kɔn da n'akyi a yɛbue yi a na papa yi saa berɛ mu watoa nananom wɔn nseɛ do a ne yɛde no yɛ hwee nyie saa berɛ abusuafoɔ koraa yɛnnya ahu n'abusuafoɔ ne efie a baabi ofie a ɛyɛ awuo yi abɛsan no wɔ La Paz bɔnten so. Ma yɛnkɔ Adansefo a ɛkɔpue mu wɔ La Paz na yɛnhwɛ amanebɔ a wɔwɔ de ma yɛn mmra seesei ara. Kwasi vi, yɛ mo akwaaba awie yi. Yoo akwaaba ma wo nso. Yoo. Mepakyɛw na baabi a wowɔ yi, dɛn na asi? Ɛɛ mepakyɛw, na mete Tabora na ɔba se sɛnti no ndɛ na mefa Fadama mu sɛ meba abɛfa car wɔ La Paz ɛba eh, car price. Nti no medu station hɔ nom na mehu sɛ car Elantra white one bi gyina kwan no mu a obiara ɛrebɔ n'aban sɛ ɔnkɔ na ɔmo kɔ bi. Nti no na ɔntumi nkɔ. Nti yɛn nyinaa yɛgyina hɔ nom bi na obiara ɛyɛ hehehe dɛ na ɛkɔ. Nti no mehu sɛ guys bi mo adwane akɔfrɛ police mmienu bi wɔ officers bi wɔ traffic main traffic light no mu ɛna ɔmo baeɛ. Ɔmo yɛbɔ glass no mu nyinaa ɔmmfi glass no ebi ebi nso nnkɔ mmba like ɔmo mmbue ntsi yɛgyina hɔ nom saa na nkorɔfoɔ baeɛ gidigidi ɛna ɔmo bɛ pae glass no wɔ nkyɛn na ɔmo bue wɔ passenger side ɛna ɔmo hu car no mu a papa wei wei da car no mu ɛna afei yɛbɛyɛ ne dɛn ɛna police foɔ nso ba La Paz container police foɔ nso aba ɛna yɛbɛpɛ car taxi na wɔyii no firii mu de hyɛɛ car no mu na wɔde kɔɔ La Paz Community Hospital. Nti emu nyinaa na megyina hɔ nom no obiara nkita phone ɛntwa video ɛna me nso ma menyɛ video no na me fa di adanse no ma amanfoɔ sɛ na adeɛ no bɛsi because ne car no obiara nnim baabi a ɛfiri aba. Sesia nso no ɔnyɛ obi a n'adi anokorɛ. Ne car no na ɛhia me, ɛyɛ sɛ onipa no deɛ wafiri mu awie, ne gyapadeɛ no hefa na mode akɔto? Nti wɔn bɛfa car no ɛna me video wɔn baabi a wɔde car no kɔto nyinaa na me video baabiara sɛ na ɛbɛ di Obiara anokorɛ nka ne ma ho wɔ car no mu wahu. Ɛhɛn obiara nka ne ho, obiara nka ne Oh. ho. Nti wɔn a wɔbɛfa ne car nso no ɛna meyɛ video no sɛ na wɔn wɔn bɛtwa ntorɔ sɛ car no ayera na ayɛ biribi sei. Okay. Ɛhɛn. Okay, Ɛna enti ɛbɔ no. nso no na car no nso no ɛni ɛni number number plate, ɛyɛ new car, Elantra new one. Wɔ akyire no nso na meyɛ video no na mehu sɛ video no ɛɛ car no akyire no wɔn de sticker bi atare hɔ nom a sticker no de ɛyɛ Osanfo ɛɛ moto motos or biribi saa ɛna me hu number bi wɔ aseɛ ɛna me frɛ number no. Me frɛ number no na me bisa guy no sɛ wonim sɛ wo bra no wawu anaa ɛna ɔse daabi obi amfrɛ na me nso ɔse ne bra bɛ na me nso car wei sese ɛna ɔse daabi papa no bɛtɔ car no wɔ ne nkyɛn Friday sɛ ɔde kɔma ne ba ba de kɔ adwuma nti no ɔnim sɛ ɛndɛ Monday na papa no bɛkɔ de akɔ register eh, baabiara insurance, road work ne number plate biribiara ama ne ba. Ɛna ampa nso wohwɛ car no so nso a baabiara yɛ foforɔ wɔ stickers baabiara yɛ foforɔ wɔ car no so. Nti mewɔ mu saa na sɛsɛ na mesan mefrɛ no bɛyɛ sɛ one hour ago ansa na mofrɛ me nie. Mesan bisa no sɛ wanya busua no anaa ɔse oo wafrɛ busua no ɔmo akɔ hospital hɔ nom ɔmo kɔɛ nso afa so papa no yɛ dɛn afiri mu ɛna me nso Oh. mede me ɛna me text no back ka kyerɛ no sɛ ok fine wo na wotɔ car ma no nti ma number wei a mefrɛ memfe sɛ ɔyɛ ɔno ara ne company number but sɛ biribi ni a ɔmfrɛ busua no na ɔmo ntumi nyɛ investigation na ɔmo ntumi kɔ gye ne gyapadeɛ a aka kwan mu na baabi a nda n'asomdwoeɛ mu. Akua Ntua, Makra.